see a man here. My cotton figure, baby, one, sir. Mako, son. They can move the car. Mother and go out, no. I've also been so many summer. You send the other content, I'm a mamma for. Dear Grandma, my copy, son. I go tarry. The go tarry say, I am figure between the Granina. My copy, son. Now, me, not this a bit cat. No, no, Bomutua. How much are they? That's what you're there. Cosmetic chair into 1 year old and I'm yes and go. Saying Agyeman as you talk, and more abundance on your banning. Tibet, family, and yes, you're ready. And then one number in Chachenko, one number ye, Osagyefo, Oseadeyo, Agyeman, Badu, Dormaahene, and Aide. Now, saying, Utin was Osagyefo, Nadaroma, my bomb, what they are, you know, or no one can butu musica. I got to machines, ye, deep Quanyaba. Now, some way, because we did to me possible way, dear, and Yanokre, a blue crown who say, it's answer Galamse, Hunti, and Osagyefo to Sana, when I almost the Abe Galamse. Benison near quarter near Batten, you know, on 1 year to do one of boy, dear, yet Ninkomo, now on to the new Dormaahene. Yo, in the hospital, when you send Yamia Roma, as well, Yamani via Hoya, oh boy, Jumapa, Vende, Yamani, but Yamia share now the Akoso, more careful. One of Wadaroma, Yatse, now your Huntington videos is our side from Nadaroma, or the machines are hold up by excavators near the upper. It's a I'm for when you was in Chia, Yamanfo, okay. No, my ura. Osagyefo Oseadeyo Agyeman also some you. Okay. Onyesika, nisika no. Oni, okay. Find sensible too. Okay. Why selfless? Wow. Nisika obenya bia no. We dey hwe ne mane. Okay. Ne man no dara kuma so. E chere bibia wiase. Okay. Enti ara Dormaahene nisika, you ba ko ni. Bia dibi. Okay. Sana che. Enti yame boa no. Na onyesika, sika bia obenya bia no. Even na dwuma pay onya no. Okay. Oba. Wow. Ode ye. Na manfo ho. Wow. Yakwa ne nam so sabi abane eye bi. Nso abane kwantimi nye. Na ankra ono so na watema se na sabi me wa me responsible mining. See ho. Dormaahene wura amfana sase maw se fa yakoye galamse. Nko no amfa wura mfa suom yakwa kye na manfo da bi. Ne de ne se ansana de ba maw no na hu se wo aba mu nkrata. Okay. Ansana wa aba. So we go there aban there na asase ne na no be there. Njuba na okuja won nkrata there wonu ni ase. E de jigiri bikala the only mining company ama be kwane se be mra e be adwuma. And they are doing marvelously well because they are responsible mining. So say be jima ko here be dua rubber. Okay. About 10,000. Wow. But dua e dey for bia. So we ba reclaim no. Okay. And this can be ever free mine zumbaba. It can be ever free nuam baba. Royalties obenya ade bi obenya bia no. Ade menko ano make say media sebi na my mama for abro. Wow. To yes kana no to kwane go a business oriented man. Okay. When you pa business here na pa. Okay. To onya live kakra no to kwane ko do China. Ade bi obehia obenya de aba ama ne manfo afa no enoto. And you go do ye no no ko hu say your machines wo ho a etimi agi kwane aye kwane so kama your ramp one e ba sa fa kwane so abobo so dunya awiabo. The moment to be from Dormaahene bi. Okay. Na yakwan na enye no. Ya nkasa ya toye full agum. E de akura kwan no kakra. Ndi abazu be bi ka ho a. Na ye doso. Asem nyina ani. Se be nipa ahefo yan ba be se ya kamangana kanye ni. Nso Dormaahene wura Osagyefo Oseadeyo Dr. Agyeman Badu. Ade ono de kakra bi obenya bia no. Ne mane benya somfa so. Okay. Wow. Wana Monica kasa pa. Na wadaro mama misa we ya akwanya ye yi ne dada ase portals abam ana se akwanya ye be kasa ahase kwan da ha ne ye yi ye no na Osagyefo machine ye multi purpose machine. Okay. Adwuma bebre babi wo ha na kwan wo de kwan to wo ma ne yi a obeye. Wow. Babi so ba ya esaya na akura no yemfu kwani babia de nua ne bebre asesai. Okay. Akwa no na machines no bebre be fa so na ye nua ba na adua no betimi aba marketing centers. Wow. Enti anya bawi ba ko
ɛyɛ bɛyɛ nnwuma bebree baabi wɔ hɔ a sɛbi baatu baayɛ kwan na wie baawe abona bɛfa so ama na compact ayɛ dene ɛno so nyinaa ka ho nti adwuma no ɛdɔɔso sɛ ɛnyɛ no nko a o sɛ ayɛ n'adwene sɛ ɔsɛte factories Doma is one fear to be precise na nkokɔ ayɛ nkokɔ aduane wo sɛ Dormaahene had a pottery na deɛ bɛku nkokɔ a process the go within the shortest time no ɛno so ɔde bi aba ana do nyame yɛ nadom na ne wato to yi a akontanim nadoa factory ɛyɛ nails factory ɔde ba bɛsi hɔ na ɛno so mrante ne mɔbɔ wa ɛnyɛ adwuma yɛ asena Dormaahene man kasa ɛyɛ Dormaahene kuro so ɔwɔ de agenda ɔde ɔma Dormaahene kuro so enti before the year ends no wobɛhu nneɛma bebree Dormaahene wura fire bono yes I tell you but say nipa asabi ansana obaba abontia beka asem no na waye na ho awie wow wana mo ye nika ihu nkomo kakra yenim say aba enti wo na oba ba ye ho adwuma no eno so no na na betu o mo ka ne fully funded by Dormaahene wura wow obia ni ho ono ayi na de no de na de aba atuaka bi e wo ho ade bia e wo ho bia no Dormaahene wura no efa ka bia wo ho bia nti enya de o ne bi ekwache bi se bi meboa no de be o ka ala Dormaahene siga sebi no ko ba da di man ka se o Dormaahene na da ho no e man ke se a enya seke so man e fa kira e fa boma e fa abesim e fa doma kura a hyase enya kuro kitwa nti madi mo bia se sebi yewura abeye ama man no apaja ada betumpon no ogusu awoye na say within the shortest time one behu a change abadoma mo fiafo ona bo yenim sense our machines we eno e bi nso se na ye de galamsey e ba na say ya na amanfo wa adwen bi say we de e betumi aba say e fa ba bi no na de be ye galamsey ma make kan wansem nkirew he is one person nature ade a nyame de aman no obo ho ban ye pa so aba abempede ase a okodu ha hwenua ene de what I say natural air udu ha sebi se de wo abrochire enti ni nsuo ni nnua ene ajapade bia nyame de aman no obo ho ban pa enti se ono otena ho ama wa abesai asase no na wo diskara hye wo botom onku a o wa fa na wo de akọ na namanfo asofa sebi na hen na odi na amafo boni ni se owo akpapa na wo say galam say the only thing a woman say the person will come an individual obaba the surface end obatutu asase no oyeska na obefa na no ho ade ko oyesu a asase na ase no on kata so na agya na bia wan hweye na bia kotom ansa wu na wasan sensuo na ajapade kese na enua no wasan say no Dormaahene wura betena ba yesa adwuma we a nka wonti mi mabonten e meka bi de dawiase because he thinks he's doing the correct thing until for say nipa wa won chen bia so osusu ya no ayin fro de de bia kan no opose o ye bibi say wo so ye hen na wo mani ma wonya sika na wo dia boa man no na wo kuro no nipa dodo enya so mfa so da bia Dormaahene san wo kan Dormaahene wura da san wo kan na no say nipa ba ko onko andi menya sika na wo no busiafo ba ya nipa ba bi akakra bi na mo kwa modi na me kra nhyira wo nti ni bibi obey bia no to the benefit of the entire community sa not here mo piafo kana wo ya da asapa